Ghana man and then mwakwa ya buedu mechiamo and the ensemians and I be di home como. Did kind minuya way make comment be ewo daddy lumbans and semino ho na mema nchiremu die ntia de okan na ewanyina so ana se die ntia de okan na eni kwan senka oka sa afi de tosum yenu eye nana berekum hema a otumfo ahye se one na tena nkonwa omunkonko yi ohene a obeso nana mankonadi awu otosum yenu ni tuomu na wahwe so se berekum man no asem na okan it was explicit okan ya echinye biye ni hojize enye wantwi biya wuntimi musa ho hwefe se de osika no obie mu mante ase bai na enso so ebinum akwa nsem bi a medwene ho amenti ase so hu ase die wasa abusua bi na ne ohima no na enso so tumi ni nyina no wo ohima ne nsem na emo wonsa wo ye bibia you consult obo amane wa choose obi no kure se obo abusua amane se wei na ese mene no mene ne ebedi dwuma eno nti ye be kan no nso ho asem ye wia me ame Nana Dormaahene nana ade na mre bia opese ye ka wasem yi anu yi a wode be ma ASANTE hene efa Sampa nsem no ho no menso meba be kire ma dwene na ma kire mu ahudie ntia nke ni kwan se Nana Dormaahene e make such comment kura ensem fata no ene ni oma miensa ye bedi ho nkomo enti medican achia otumfo se tu otosum yenu ASANTE mawura dudu obri bie no no ono wote krawuri ne brawure nwoma so osipiti triku okuma tipre etre so daye no oba tampa amansan nyina no ano no fo asemwe ya me kamin se menua no mo mbehwe me papa no ne busuafo a omuni me mofrase na me wo primary school na me ka sa anwensem we se de na me sika no omo ebehunu ombekai afei message ya otumfo ose etu no no ani nua ne nuanom de odoso na enso so de metena sa aseso de menchi ankasa firi ene osia de ya akonfia me otoso nan tachiman ma wura bronchempem de edu akwa ono wo ye den wo ko hen ba hen ono ane bono hen yes akai me bibi mes video de meba wu adumase na mabeka kwa atwema history a waka dane no enti waka ababeti ewa wu adumase history ehon ezem bize ye ntena ho ma mabunu no a woni mu hwe no mesei abakosem no eno de ebe ha yen pa ewosi nyame ama ye nkwa ye te ase yi ye kyerɛkyerɛ ne ye betimi a kyerɛ bia ma mabunu ete ase na mpanimfo nso hu de ye eye na wo kyerɛkyerɛ mabunu ansa na mraso ama onyame ato ne nsa frɛ minim sɛ memre de nso nyame nti na meki wo bebre a mekyerɛ besa achia Nana Samba jafla otosum yenu Sampa man hene na machia menu kuma sie yaw ana se uba ofre no ho nana ya samudi otosum yenu machia berekum man hema yes ai machia ono nsoso ma memfiti nsem na se prekope Daddy lumba nsensemi se medikin aka se nia wa create problem no kese eye papashi die nim eni die wo mu nyina wo de afra ene wakeka ma ene enipa ne bebre adwene aseye watwa ntora ma mpanimfo bi anka onim dimpo nanko ye ebinom ye Daddy lumba yonkofo mpo wa adwene aseye a wonso so adi atoro na chi a wo keka bi na enye no ho asem na mebeka da bia meka mese megetum se maami akosua sewa oye yere pani
Ana odobroni enso ye yire ketewa nipa wode na ade se na yire no. Na who are you to say nye na yire no. One na ewo popo no enti se wo ye busuani ana wo se won ware no e se wo ye busuani a wo ye nipa boni ni a me hu wo su jimini me hu obi da. E se unua na obi nwo kwa na wo ye wo se be ye wo de. Na asema me be ken. Eye abrantie asema wo kan wo se friends ebusuapani to park agina ni so enye no kure onye na ni so yo pa akire nyina no Nana pa akoso hene ene abusuapani kofi usu aye friend ya to ni din to park na nsen ya send ye yimu ane ye de say din no to no omo wa asem dada eye ahema adwa ene toye ena Nana pa akoso hene pese odi ni nua kuma esie menim nsem manfo kire say ni nua mama China ena na opese odi ni sise ye ono ana enye ono ade menim ana busunya pani se won pene so every say e was say ade na eba ono no so ni fie ono ni fie ne hwefa lumba mo hwa enti nkanipa possible candidates no ebi ene maame akosi abrempoma ebi ne maame Faustina Fosu ene wona ekeka ho sa efise sa akonwa na nkasa kura no dadi lumba atete sem kire say wakọ prepen ana ohene se chinchina ode ni ono ne side ni ne besi ana abusuampani kofi uso se aka ntamagu no se wo kura no wonye ye moja wonye de hye na bibi nti na wabenya bi adie enti waka ntamagu no so no e wo se oye de hye ono so de bosso se me ye de hye me no nyina ye moja koro wa mfa moso oso mfa moso enti ntam no duru fekuo a eye jase fekuo ehu na asante mem yesi ebi wie bi no obi de babo bi so ene wode akowie bi sadia okọ nifa fekuo a ye wode oda no de otoso saa jase fekuo ye wode oda no de otoso saa enu nti sa wiemu a asem bi ebesi ewo paakoso na se paakoso hene ye brempon na enso so ono di bi achi enti na semba ode koto Nana dade so aba hene anim no ono nso e de akọ mpanimfo a eka ne ho eho na ekwa akoduru otumfo so ana Nana dade so aba hene afre asem no se wabusunya pani akanta magu so wode boso ana wonfa mmoso a moba emiyesiesie nyese waje atum se wonye de hye nanso so bibi nti na wodi ade ne asiesie mu ntema ka cho eye no kore wonye de hye nanso tena waade so senso wode boso se wo ye de hye de a ene ne yakodi asem ne yehu se wo ye de hye a abusuapani adifo se wonye de hye a walusu akonwa because wode ntam no aboso saa na asem ne tio Nana pa akoso hene amfa amoso ene wo fresh ene womra na wonsiesie Nana pa akoso hene se ne hododo no asante mem nso so wo kanta ma wo se mi swai mi yade wo yare de a you are not supposed to be there e wo sa wo ho yade eno nti wa friend mpem bebre na nso ni nyina na Nana pa akoso hene e hododo na e no kore ne hododo no nso ampa and as a hododo dia then you are supposed to take care of yourself, your health. Yemfa nkosi enkwa nkwa ya de foforo bia ana abusuafo bi eye ya bai mu abusuafo ni bia kwetena ba bi se omo atu abusuapani na krata edi adanse ani krata no kire se Nana pa akoso hene asan obia you are absent from duty. No, you are not supposed to do that again. Se na sem na waka ni gina dia na in a way na ya kire se abusuapani one na etwe manso nti ene opese oyi ni free so se be ya asem no se be kata enti asante mem se ntam wo ho a ye ka atam no ho asem either se ye be siesie anase ye ka ho asem wie ansa na bebi foforo bi akọ eno nti sa brei no de entam no e protect abusuapani se wa ya de boni o so wa ye dan yo eno ncheze abusuapani ye ntimi nto no se opese wutu no a enya Nana pa akoso hene ene be san
obe report edi afako di kuro so edi aba bedru ye jase fekuo num na watena se yaka enti sesie ya na pa akoso hene se ne hododo no anti wontimi maaye de wo mo twen ne se wo beba no abeji atum se wona san so wona san ye de a ene ne wafom efese yenim se wo yare wo hododo baso akase nye wona san ye de a ene na afentam na se no wo beka asiesie amana ba wontem ansana abusua no nso de na semu aba sei na abusua pani aye na fekuo no gitumu a wa ma ho kwan ama watunade so enti enye bibia ni enti menua amamre na sa na tie me pese me kirekire omu se be ya oni odwuma wo ye ya na eye emfa we emeye dent emese wadwuma wo di me da ase ewe no ho afei mame nko berekum ma ho se mo atwere sa ade we ye kire se wo se berekum hema ene abusua no ene tena se ase no wayi ohene da bi nya nokore ohema no ne beyi na emom di ne choice no obebo ba pani no amane enti ohema no ye wo mogya de a ene one no be fa adwene obeka kire ne ya wo ye nie na wabo abusua pani nso so ama abusua pani nso ne anyway enti say one ohema no a obo na amane wi a afei ode akoto atrankonwanim Kontire akwamu chidom adonten benkum nifa na wa hwemu ahunu se oh nipa ko na wohema ede na ba no ya gine tum anase ya nyine ntum reason ti ya bia ya gine tum reason ti ya nyine ntum ode akobo wohema saa enetie die twatwo ena be video na nka me se nke be tietia na enso so ya wakakra otumfo akasa se adenti na waka asem awie a wode no kura to de yeda na amanyofuo bi ene mpanimfuo bi a won pese wo beje no kura na tum eye he ha wo bono wo Sampa nsem no se medikan kan se Sampa nsem no onua wo kra wode no kura ni atoro ni kan asem nti wanwe ya wo beje ne nsem na tum ansa na meba Nana Dormaahene nsem no oka asem bi on say o ma comfort nyenye ni din mi ntimi mo papa ma me comfort police pani no a ono eye fantrani amapa a wo free opani abu mahama mu ebusua mu e kire mu se de obekekere Sampa kuro no eye tole samba jafla a wodi kan ono ne free jamra edi dom nanim bekekere kuro no onua wo kra so se nya no kure na ye nana sie nyonobo ene be kikiri kuro no miwa nso so ukọ jamra ekobusa in fact Asante UK ko hokọ ye interview bi video ni na mention dan hu ba bi e wopote ka mehwehwe ebusa wo mo ka jamra ene Sampa enkutawudi e wonti wo mu e ma nana no mo kire mu se eye sie nyonobo no de obewu wo jamra ha na emom eye samba jafla ene di dom nanim ene wo kire won asase e ma wo kotena so ene wo di ni din to so enti na se onua wo kra se ma wo kan wo ho no enye no kore na nano atie nti o twa ntro kora wo mfunu afi ma memra Nana Dormaahene ase ma wo kan wo se de sante hene se samodua mu free Cote d'Ivoire na fanafo na nkasa no omu nchi free Cote d'Ivoire enti edi na kire se onye de hie ma busa Nana Dormaahene se doma akonwa obi free akwamu bia ba obetimi adi even domafo na nkasa mu trace mu history a mo nso so mu nyina aduanafo ni nyina mu history no ebisi mu free Sudan ena mo betena Mele Mali Ghana Empire room ye nyina na ho ne ye nyina yewo ena mo free ho ena mo na mo betena Asumenya enu nti na wutimi ka sa wutimi di Asumenya konwa ye no kore Asumenya adehye no na wo ka ho ena mo free okọ ikira kwamu ena mo free akwamu ba no ena mo betena asentre so
ana sentress na mo free na mo be kekere bia ye wa jaaman ya mo tisisi na mame musa se monso mo free be tena Cote d'Ivoire na so mo free Ghana Empire na mo free bae no obia na free ho ba wa ye de hia na dabi sanity enti se waje atum se sante hini hwehwemu na wo ye ne ye nokre se ya usa modua mo abusua no omo free Cote d'Ivoire dia se wo ya de hia e wo se wo be kirem se ampa ye free Cote d'Ivoire na ba ye nokre na emom nana oba no ayede ne ba besi awowa no mpo ebia na ne bi ni nchi ana ni nua no ma na be kekere Sampa kuro no enti emane ye de hie eno ya another thing all together but ultimate improve ne saade a ene na de nana wo kan emamu o because Cote d'Ivoire ho no enye sabio na fanafo nkwa na free ho ete ho Cote d'Ivoire fo no asante fo wo hobi Cote d'Ivoire fo no German fo mu wo hobi bonduku nya German fo na bi nete ho nya wana na ye German mu ahinkuru enti so bi free bonduku no okọ Sampa wo ye Sampa de hie dabi bawle ya mosukro area ho no bawle enya asante fo na ewo ho enti obi free ono okokodi ade wo Sampa wo ye Sampa de hie dabi se wo free kakala ho our related to one I bet you Sampa not in matrilinear side dia any no way this year entinana asem no asem bia opese wo kan bi de downplay otumfu asem a wo kan eno na ya na ma kwasiafo no nso so afa won so ujimie no enti wona we instigate sa ha we nyina asem no wa kan wie wo nsem a wo kan nyina wo pa kire se Sampa eyesumadia na se Sampa fo mabunu a wo mpese wo betie nokore na se wo mpese wo jimie na so wo hyesuma se dia ene wo mo a na enso adehye no makwan da adehye no wo makwan da meda muntie video yi meda mo ase mede besi ha Yura chame yura wadama ose ohine ben ena chichire Sampa use Sampa jafla ono be chichire Sampa ono shine Sampa kruno every ben ena na ye fresh Sampa sikasuku every ben sata na ye ni kru a ye friend sikasuku ono be chichire hono ene ye de sa die no jamra hene na de sa asase no ema no enti Sampa na ene sikasuku onte se papa ne be chichiri kuro no na enidi yora chame yora wadama esanse onye moja no me na hye nyonogo ene chichiri Sampa elo to Sampa sika suku me kansi wani na ne o kan no enye no pre ebi se nyonogo no ono no de Sampa jafla ene ni nua ba ye modan e ba ye na hye nyonogo no owu wo jamra wa Sampa kra ogu wajamra